yɛse wobeto boɔ no woto boɔ no bɔdan a ɛsa yɛ dɛ ɛsa ba nanti ɛna kwaku yi wo twitwa tire bia na masase wo so bia susura yɛ yana oda wo se bia na bia opeso oda wo se blade to ne minimum ebeko bibi to ne minimum ko museum hwe betwa ne bia kunu sa na soma hene tie wo kura wo so de wo de nkamaade ke de wo bo bibi so na nke de wo besi bibi so na nke wonya ne munyam sebi nkawo na nsen ya nye sebi mpredua sana na doma hene start ne ho wada se de woni asante anya bia nka suma ho anenimu pete wo nwisi na akroma pa ezo ntimi nko wie munya den babi kokosachi wonam ho no no wo nyi pa ezo sebi mpredua sa wontimi ntu se de abo okodi etuko wie mu soro agenda we a wakwakofa de ababeto asante man so no obi anu obabeka bi de ama no nanso de pese ka che na doma na nasuma hene ni se senkaye National House of Chief ayesi kumase sebini asanteman yasa aseso no senkaye wotirimu poni asantema bu no wotirimu po bi se na doma ahene ne wono metem bu no se omoni asante wa asem ombaye mu bibia National House of Chief na esi wono mkwaku wo ba ha no mu asebi ye yetwa ho ahie nyina ye mabu no anke ye wo bibia anke metumi di ayde ede aye wo mu amana ayde aye yie nanso mfoni be ne ba bonten na doma ahene timeti na sebi bu no Regional House of Chief bu no Regional House of Chief na doma ahene fie kaseti atia me mete yewura na se tukoto kwa na enya doma ahene fie o tie na waba me pese wo de kwaku fie di nkomo ne ba na waba international wo National House of Chief wo ba ne wo kwa ne ho so obi amfa ne nsanka no na wo se me mpredua wa ye de wo ba ade so aso ade so wo de ne de wo ye if so ba wi ase won se me mpredua se ye twakota mo nkoto se ye twakota de na ye musuda yes wo ntu abanfo otu abanfo na se me mpredua se kire mo yonko na menchire osuban wo aban wo fa obi obetu ufu a wo hwe obi anu do ma hene na me wakofa ne so mo na betu wo fu di ade bi e wa asante bi e ya asante de bia no maka se me mpredua sa ababi o na no so kwa asante hene se tu ababi o no kwa fa no kwa wo ba no wa ba ji ade bi e ya ne de bia sezi e anza no be kwa wasa ye akọ ade bi ya sentiment de bia wo de mo hye no so ewiase nyina you people should mark my words read my lips na mo ntro na mo fanto ko si sentiment hene beko ade bi ya ne de bia wo ko je se otumfo se tutu na odi kan wa kwa asa aba wo bechi ni nyina awie ansa na ne bra so yesi yenye sika dwa obi o te so wa chechira sentiment de sentiment chechira sentiment ya no na sa wo so no betra no na wo papa wo 3 otimi hwe mu ba ko pe SHS ti asem na meka kire wo no ko fi meti obi a wachechira santima mana yesei obedi na tem na wo papa wo 3 otimi hwe mu ba ko pe SHS utumi enkasa ntia ne dia ehun no me ebobon sasa na bidi wachi ana wa fa wo ha ye Ghana fo sa wo pe fo papa na wo pe fo na wo betimi dia ye obi bia ene kwa de fo sabade e ka me flash to abusiafo enye ba bia esa apia force edum pz sa wo pe fo na wo dia ye wa de papa bia na YouTube ne TikTok ne ade abe ni nyina e apia force ai ehun na fo papa wo pe fo abetimi dia ye wo niema kokko dipa ni nyina apia force na wo ndi we mabusiafo me kale kumase de ye me bigye eye me fe ma me ko kwakoto phone ne se what na woni sika no apia betimi di phone afiri what di free why I want to buy for say destroy this yes betimi ye installment aha installment o check char kakaka so we abaduma so we wa waduma o pe phone papa ade kita ya apia force awadum is that wa wudu wa we don't so papia force bia abechiro but I never go for papa na fire wa apia force amamu mose amamu mose apia force diabo amamu mose force papa no diabe amamu mose Mpeninsem TV enye de bia adwene pene se wo hugya so na so eba ne se yi a na ewo se ye de ne hugya so san se etirenti ya enya eche so a yakase yesum wiase na yemo hu de ekoso na yetimi akyerɛkyerɛ nkyirimanti de bia ya ne yekɔ de ma nkyirima abusua ene yi ye de nkomofofo na de bro na abusua sambaka ya last 4 years ana nanado mahene ebe pre National House of Chiefs President wenya na onyama ni bi pa abusua eneyi esebe koso na kire wo de yi kire so bekọ anase wonko abusua ye bedi nkomo ye the details of the ekoso nya e de pro abusua eneyi ye nya ntie anase edidantita fidie no so se suma mahene Dr. Afram Brempong ono so asase to abo
e de ba baabi ahwehwedan wo abusuafo ene baabi ahwehwedan wo no enie ye beje buo no nyina na ya sa to na de ama no se wonche dunia bedi akon wo mche kwagu akura akanum na bia boko abade adom sika gada roma de nyame ase santene da so tim koma wonyale na wono nko ade no so me hoye okay kwagu enchepi ana ye suma mahene eta afran bempon eba National House of Chiefs meeting na okoduru ye no okeka bibi se mabunu bi ne ye nuanom asantefo bi di ne sakeka abusu anyame anim ne kwani meti na masefem na mareho se ekoba asa but kwagu yetrasi dia ase mehu ne se agenda esan se manya no hu se suma mahene ebepe Bro Regional House of Chiefs President and nti na washa se create sa agenda kwagu dia me matie ni ate se ma me matie yeni ho nkomo Kofi medase we nyina ne se bi mpredua yese obeto bo no otobo no bodan a esa yedai esa ba na nchi na kwaku yi yo twetwa tire bia na masase yo so bia susura ya na nipa oye wudini a wo se wakum nipa wo so nipa ti twa nipa ti bia wo da wo se bia na ju bia wo paso da gutu ko se blade to ne minimum be ko bi to ne minimum ko mi se on hwe be twa ne bia ku no sa na so ma yene tie wo kura wo so de wo de nkama de ke de wo bo bibi so na nke de wo be si bibi so na nke wonya ne munyam sebi enkawo na nsen ya nye sebi mpredua sana na do ma hene starte ne ho wada se de oni asante anya bia nka suma ho anenimu wo de ka hye do ma motu ko bia ni ba bia wo ye den wo hye kwa wo ye hwe map no so kura nke anya den ke hu enso wapatua sebi mpredua sa aboa bia wo ye takraboa bia so obetu ontumi ne okode anya den anya peda emfa wo no hu ndodo wo pete wo nwisi na akroma pa ezo ntimi nko wie munya den babi kokosachi wonam ho no wo nyi pa ezo se bentradua sa wontimi ntu se de abo okode etuko wie mu soro no me pese me ka bibi che na nasuma hene se agenda we a wakwakofa de ababeto asanteman so no obi enu obabeka bi de ama no nanso de pese e ka che na doma na nasuma hene ni se senkaye National House of Chief si Kumase sebini asanteman yasa aseso no senkaye wotimu poni asante mabuno wotimu po bi se na nadoma hene ne wono mete bono se omoni asante wo asem ombaye mu bibia National House of Chief ne si wono mkwaku wo ba ha no mu asebi ye etwa ho ahie nyina ye mabuno anke ye wo bibia anke metumi di ayi de aye wo mu amana ayi de aye yie nanso mfoni be ne ba bontim why na gina wa bra ne de say ehoro na program ye pese ehun say na do ma hin timeti na say bono Regional House of Chief bono Regional House of Chief na do ma hin fie kaseti a tia me mete ye wura na say tukoto kwa na enya do ma hin fie o tie na wa ba me pese wo de kwa fie di nkomo ne ba na wa ba international wo National House of Chief wo ba ne wo kwa ne hu so obi amfa ne nsanka no na wo se mpredua sa wa ye de wo ba ade so aso ade so wo de ne de wo ye na de wudi na china say mama wo ya ira wo me camera kofi de wudi na china wa kokoti na wa pagya na beti na wa emimi ono ye mfa na sanka kokoko no kra ye mfa sanka no na se bimpredua sa wo abuburu a wonam na chi de ne de wo ye nusuo be na se bimpredua sa evi so ba wi ase won se bimpredua sa ye twakota mo nkoto se ye twakota de na ye musuo da sabi ne si den na wo de nka wo be ka wi koto won se ye twakota ti de na ye musuo da de wudi na china ni mu odu kakra na kra yemfa ne yehu ne na ye ta yemfa yensa nka no yenso so so wo ye ne mesem ke kakika se bimpredua sa kasa ti a chia me obi anu okasa ye dai efa ho na wo a se bimpredua sa de wo bo ade so wada ne ama ade e de ne Kumase ne asantuma de wo ya usuma hene wo be man tena se wo National House of Chief obi de ne nse kwa kan wa ye de wo ze ka po apede yin o de na wo se bi na wo sante hene de kuro kra mpo du tipen no sante hene na dikuru a omo wo ho no mo ase bimpredua sa omo dibire nu abere mpompo no mu a moto a mo se mo ya ama hene mati epen eno no mami musa se ede be nko a na nkofo we nu mahu a titu na do ma hene na asuma hene di no wanu mu a de bia da se omo pedibire bi ana se omo panimonyam bi wa aban mu a ade se omo to ayampia de ma chia me ansa de no mahu kwaku e se bimpredua sa medika ka cho se Kofi asanteman da wo nim se bi se sumina kwampo na ya asanteman nyina ya japade kra na yeton a kase ona nipa beba ka nipa be busu ama na akoso sebi de yenya kra ye totwe no wi ase fre na janan se no kwampo ne yeyi no asanteman ma enka de unhu nkebe kase kra ye den asene sa wotan no ka be kase ye den asene sa sanse asante wo man de obeton bi ayeto
asante nko na abetima ba beto ade na wodi asante din ato so ne ato within 20 minutes 10 minutes na asa asante nko na se bempre aduasa wutimi beti sika to asase na ya wodi ya na ukura paper se wato bi asante memu yo asante nko na se bi ye kokon wanko bi enso wutimi ti sika ba na obenya bi simpu bi ne ya de ama na wote so sante nko na ye wa wonafo hene asante ne ye wo grisifo hene ye wo bono hene ye wo walafo hene ye wo dakatefo hene asante nko na age ama ye twa no nyina ahia ahyem abobom kunya sade ama na twa no ahia no ama mo nyina sade so asante enti mme bonfo mo amokasa mme afidi aden afidi mme wotan ni free na eba usuma hene utimi tena simpie so nyina na sabi ye kwatwa achiame ana nanu madika betena sikadwa so ye twa wo mo ba bi eno na ebo metwene no ho afidi ye waba usesu yesi ya wo kase ye den sa bekeka na yenya ne den yantie na sunya obi kwa kase wo ya asante ni ye bo no market man omo bo ndo mo sakeka no e ma na nyina ekoko ade na mpaniga na fo mpanifo kan we state council of state o kan tuma hene oh yeah yes wo ntu abanfo otu abanfo na sabe mpre de se kire mo yonko na mnchire osu ban wo aban wo fa obi obetu ufu a wo hwe obi anu do ma hene na mo akofa ne so mo na betu ufu sesen wo hene obi na no aka so bekum nipa wo ne obi nam ya ma nipa ne position ya sa pije nipa na kula akosoro minim de Ghana for politicians epe me maka twese ba bia meji na obi na so ma hene na do ma hene o me politicians o mo nya hemfo political derogation different from traditional and answer the yehu ni nyina okay untumi mfa ma yeden emfa ma metoto ho ma ne nyeyie enima wani hu bia hu se wo minister we ba abai mu mpanifo we ba ni nyina ba beto asante ni nyina ba beto amane ni nyina beto traditional rulers na beto wo so kwa na mo fa so ebu mo ba beto ye asante nyi bi mfiri mu mfa bi ma mehye mu mfa bi nka ho dia de bia wa asante bia ya asante dia bia no maka se bempra biasa ababi o na no so kwa asante hene se tu ababi o no fa no kwa wo ba no aba je ade bia ya ne dia bia sezi anza no be kwa wasai dai akọ ade bia ya sentiment dia bia wo de mo hye no so ewiase nyina people should mark my words read my lips na mo ntro na mo fanto ko sisa sante hene be ko ade bia ya ne dia bia wo ko je se otumfo se tutu na odi kan wa kwa asa aba wo be chi ni nyina wie ansa na ne bra so obi ani wo wo pa akọ na ahemfo ewo wo mantem ye nyina ntwa wo mutim fa mawo na so fato wo se wakọkọ ene sante hene nkọkọ bi mo kofi se ne ko bere na twam ti se ye kraka ne ne 21st century tio baby ya chichiri kumase nko ampo aduru wo sori ya wo tesoro na wo de wo etoto asanteman na gos baby ya chichiri aduru wo sori ya wo de wo toso asanteman baby ya tepa chichiri ne ho aduru hwe baby ya mem ntotoro so chichiri ne ho aduru wo sori ya wo mo a wo no mo ye pe wo mantem wo no mfa buo kura na ani die ma wo mo wo nante wo mani so na wasa wo mo ho a wo mo pani na wo de ba no so dia kofi wo masem no ya ye ka nhu baby ya wo ka de ai de afa Gwaku ye ne ba ye nim san se empanifo ewe yeti na so no so de se bisan ko fa we yenchi ya kofi nti de meka nyina akwa wie ne se asante ye wo man eso ya enti se bi ya gibi ya mpubi asante me medika abobon nkuro ase bi o mo ahemfo wa ha no ma se bi ne so mo nya asantefo enti kofi ye kasu ma hina ase ma o de beto wona se bi uni mfoni a kire se obi de ne nsa account ye ko ye hu se bi finger evidence what you say adanse ye krata be na wo kire se obi de nsa account adanse mfoni adase kasa mfoni be na wo kire se obi de ne nsa eden account uni padua obi de nsa aka ye do ko se bia resa bia na ye hwe no ma se bi detect se obi de nsa aka so ma hene wa santima mu ana eno na ne ye pese ye dey bere eni padodo na akiri ni padodo na adwen ni se uyi Flagstaff House free one ma Ghana ha ba bia cameras ye adwuma kese pa ene manhia National House of Chiefs building ni mu ano so camera wo ho Abraham na tie ne sha se so mo yes ano ya metiti ya so ese odwane ko National House of Chiefs building nim ukọ en went me asiki for video evidence ana wasa den sapan sa na ade akọ ana wasa be gina bontina kasa ahọ na chi ma adwe kakra kofi ya na wo fuma na asede enye ebono nko ampo na tai se bi mpre asasante hene me pe ye to waba oje awo ya ojebi eba be president of National House of Chief na do ma hene eba be kasa abato no ba be contest for year president of National House of Chief no emu na hu se da bi ahemfo ne bi nsusu mpo bebreba enye bono hemfo empo so support se bi de nananom eye wo honom no ye na do ma hene ye okay so ma hene se buru ya boro no ye de ye nsa aka no ne nyina ye agenda
eye tirimo pobi no ma bɔ no ma hyehye nanso sebi santene ka sawe baabi a meduru bia yewura baabi a obi ankwaso e me de wo se kokuru se den ya sikadwa nim na ba badwo enti wo pa he fa kɔ hene ewiase baabi a wo pa bi afakɔ pesika ne fa forosoro kɔ world court santene na mane na mamre a wo de kyekira santeman ensesanda. Okay. Wagu me do si no enei ukopie ebono ukopie ada enclaves no a aya na se de omusi eso pa chiame na ebi ka se bi yen achiame ahenko abuburo no aya na masifo ye mawroho na mi hu de menka kwaku enei mi ja mo akoi futu sembe na be ma sa nkofu ene sa ni paku ya ase de abon tumpo se yensua de nanso de bia achiame ne ano betia wo kofi mi ma won kasa nchiri sebi yesi ye pa ebe hunu ntini ye kyekere ne aboa ne ye de esi se de bia daachi bia ye kopa ye kwakofa ne ye kwakosa de bia asem tina dokotokodo wajam kofi penesua pe hunu tie emu nchire mu ansa na asem bia do ano ayedai e de atum sebi wo baabi no bia be ma wo sempo taku di obedi ne nanti wo be kasa tie obi ti se sikadwa sebi nye sikadwa something ne na amukura wo sikadwa asanteman ye japade ye bosom kese ye nyam ya sebi obi nya bi obeye ye be ka kire se Yesu awu anyane ya de atum ye se ye nye sikadwa obi o te so o kyekira asanteman do asanteman kyekira asanteman ye no na se wo so ano betra no na wo papa wo 3 otimi hwe mu ba ko pe SHS ti asem na meka kire wo no ko fi meti obi a wa kyekira santema ma na yesei wo bedi na tem na wo papa wo 3 otimi hwe mu ba ko pe SHS utumi enkasa ntia ne dia ehwo no me ye bobon sasa na bidi wachi ana wa fa wo hawo me me kwaku amigina de kwaku ma no ntumi nkasa ma chia me ntumi musikadwa na temu ma no se bi santene ni obi na kone kon ma no sikadwa na na kone ntokwa enti se wo papa wo miensa a wotimi hwe mu ba ko pe SHS untimi nkasa ntia no na se obi a wakyekire asante oman mamponhyem asuminya hyem bekwa hyem kokofu ofenso amama ya hodo hyem dwaben no nyina hyehyem kumawu ni sekire no nyina hyehyem ma na ya asanteman na se wotimi bekasa tia me eja wo papa wo miensa hwe mu ba ko pe SHS enokura mpo no form 2 yeyi na di ewo hono mo dia na se kwaku wa nso so die di wachi ni kofi na se eso se hwe o mabedu a wawo ene emu baako emu dudu ba bia wa hwe o maduru na hwe obi a wakyekere wo man na hwe de waye wo man aduru na se ye small se kokasa tia no na se wo bagi sika sempo de wo bedi ni dakoro abekasa tia na wa wo jekireje wago ma me na se na me se bibia kire adwene na epese idi hu nkomo a ebe nya da adwene brani atena se na ya bobo wabuza kan na so no so se ye de mpanisi ye ta asem ye ntan nipa de be frɛchi aba no ye ma waso ni wani ensi ho ye de sa asem kro na aba betena se na ba bebobo me din eni kofi afrie me de wisi me pam e pesa so ahia na ya to akomo aka che nyina so makra Mpanisem TV